You're a chairman. Dama. Chebiana. Jansa. Santiachim Jansa. Babani, Bushia. Or him as Santiachim, my him. And they paying for near Bushia. About 2 years in Sadama. You're now, you know. Say on fat. I'm a son and a mutu. Eradama, ya de beche no ma o ma kwa me koye ho ma ni nyina na no na cha me fo die ni ma na ko pia ma wa so ya che ni ko forma ni panyifo so eso ya che me ene bra so say na da ma ye pa ni abesire nso ye e dia ma ina ne so go so no be so force say asanta so nwansa ko je no to ye no wa do me ku ko isi no o ma ne kwa so na ma nya se be isi branche la chow ma kwa me so betem amade o kwa so ko yi ni na ma fine wa cha me ko e ko boka se ma ni so achire pe ni fo no me ko su se be so achire we ni na be so ni na se se wa do me we se so ya ba no alo ko he ba no ade ko so pe ni fo di ga wa alo me bu awe bibia wa no bebu e bibia wi ko je na ko ro se ma so enu abebu o cha me ko ye ala pele se bodu hantem eli ya ye wa do bebu se ka 70 ala bebu sa sharp pentunsia ana wa do bebu si ka sa se me o do bebu ko e je ye so ne so I don't want to know about what do you what do you really know you do about that's a group Oju Vachawe is signing in a contract for yes ama ohina obe na ya to me for kakra de di kan no otumfo ntam kese asa osuro otumfo ntam kese no sa di ni ana odi be petumi so ba na so ani ni wan suro no anu be sa di na ko nti won hwe ho de to so bio aya
deɛ ɛtɔ so bio yɛsrɛ wo sɛ woaba no wo nkonnwasofoɔ wobɛka wo ma bom na asomdwe no a wohia no wotumi de bom ayɛ yɛwura sɛ nananom adi n'anim de n'aba pere so ɛno nso bibi nkyerɛ saa na mato wokata yɛ nso bɛka kakra ɔne a woba nam sɛ nsɛm a yɛka kyerɛ sɛsi a no mate sɛ ɛso yɛ professor professor asɛm ne ha yɛde amanneɛ na nada roma ɔde akyekyeɛ ne ara na yɛbɛkuro so yɛbɛsu asante woba ɔmmɔden ara sɛ wobɛsua amanneɛ no ofie na wode asom fie na wode aba bɛsom yɛwura mɛnkɔyɛ biribi te sɛ wonim ɛkɔyɛ saa ɛguo mu ɔmmɔden ara sɛ wode guo so bɛma mpanyimfoɔ ɛne n'ahema a wɔde woba sɛdeɛ bɛma sɛ dansa akɔ soɔ na wode aba bɛsoma asantema ɔtofo akyɛ me ɛnkyɛ kakra mɛtumi de atu ne nuanefoɔ deda ase ɔtofo akyɛ me ɔda nnogu denya ase kakra bɛka mu na woba afe mu ni ara na ɛtiri yie ma santehene ɛde denya ahyehyɛ ne nsa ɛna ɔhyira bɛ nti no ne deɛ afe bi deɛ bɛsua deɛ kakra nsɛ wo so wo bɛyi saa na wɔbɛyɛ sua deɛ wɔbɛka kyerɛ ne sɛ ntam deɛ yɛwura ntam asadeɛ ntam deɛ deɛ ni ne pɛ de die ma sikadwa na ɔma bɛha nyinaa so no ɛwo sɛ afei na waba abɛto wɔ banka bɛni deɛ sɛ kaka ɛma wɔ yɛwura ne so mɛsrɛ ɛsuare Rofa woba kakra kuma wusu ɛka kyerɛ wɔ yi nti nwoma ni no wɔ so yi wɔ paa a wɔde ba abɛbɛdi dansa afɔdi sɛ ɔma yi nti brɛ ho ase woba yi brɛ ho ase ma wo mpanyinfoɔ ɛne wo maame na ɔmo kyerɛw akonnwa no ho mpanyin nkɔyɛ sɛ wɔsua deɛ kɔkyerɛkyerɛ yɛsɛ biribi akati wokɔyɛ saa wode ti na wobrɛ wo ase na wosua saa nneɛma wɔ nyinaa bɛti akonnwa no ama ɛnnonom ado bɛyɛ ɔdan ma ɛsiri twane ma santewa bɛgu frɛ ɔtofo akyɛ me mu wɔ ɛsomanya nso afituo kakra mede bama aberanteɛ wɔba akonnwa no a wobɛdi no ɛnyɛ ho kɔn wo deɛ wodi akonnwa no ama ekuro no na wode bi so aba bɛso na asanteba no nso wogyina hɔ ne nyɛ sereɛ nko a ne agogoduro sereɛ ne deɛ ɔsɛ ɛtwa na ama w'ani bere na di akonnwa no ma ne yɛ fɛ fifiri de bi bɛtew woba bɛdi akonnwa yɛwura kyerɛ no nsɔre kakra ɛna mo so ɛsɛ na man here over professor the now that before ene di komo bebree ansana ene ebe wia titi obi nua pani sa man ne na homa pena se ne na me mu so obi man ye kwan dia ene pa wa beko so aso ne di komo na ebutu obi wia so ye di amana the stress wo by ka busoni na abo e fa ni di ma ompani fo no na pan fo so mo fa ni di ma no ba se mo si bi se ne bi bi tension ma dwen fa fa ba bi o be mu nyina mo nka mo nya ba ko na mo nta na chi the growing point 20 sanse de be hu ye no wa ye bebi no betima ye akole ni ma chensa prof adaroma ye ru ade asida kese na so de ma no na fo de ni de ni epo bia e fata e de ma no mo anyan ye njetia de be tua amanye no faka crash fo ade no e ba ne sa wa hiye ni be kra de hwe ye ru adaroma ba panyi ni abusua ne mpanyifo na ba pene so don se bi show kaka tumi nko a obi abedwane afiri wo nkyɛn oba ha won sɛ enipa twa yewura ho ahyia na hine papa a odi intra obi a pɛ sɛ o chance oba no bɛhwɛ bi no ba betie bi anase yewura ebodwa bohu na tika kaka na wo nko a na ohema na oba yewura on pena hine sa ɛwɔ sɛ oni komo nipa etra yie na se ba se yewura se bra ne ebebo ni bia no mo nyina nso so
edi wachi o ka tumi nko on be firi wonjere ana de to so to amane e wo kromu ho wo se wo de ye adwuma no emfa ni agro eto so miensa eye akokro asem bi wo beto animu a na wo so okokro mo nya asem bi emu aso ena edu ba bi so kokro de be ya na esei asem bi wo ho no mu a na do na si for me see na wo di tumi no asem bi wo se na amamre ne de me ye ho hwe a enye yi asem bi wo so anu akokro be nko ni de fa no nya ne bi emu aye dai aso me de masua no the tosu mienu America na ye tama na dwansa hini ewu ye me ba ye ni bi na enokasem ni me fi ba bi a me wona na me ba be duru ba bi a emonira no ne kwa na wakatra nso na mo do ti ma kiri pa me ye boko boko to ni so ni ndu nda gansa nye akonya ketwa ye wura ye okese se sa himfie no pa na ye o ma hina himfie bi a da bi ene o wadwuma ye wo bai se hopa nya himfie ni dia ntempa no a yesa se kakraka ne si ahimfie fata o man hine de esi so na fa se ye wura ani monyam se betuka na me kodo bonso na me du da ben pa me ka himfie si wono ma na me wi atiki na me de kuma himfie no a na mi wade me ko wono de mi wura asoro du asoro se me ko ni no se mi ma ko mi na ko me we de mi wura sante ne dia na me ni age pa sana wo se wodi ne na ko wa se sabi e ba nsam a na de dwanu ko kutire e bi na no bi ye sa ko nyana usika no ba wo de dwanu ko kutire e sa no asan aba ana se wo timi ye order se mo fa sika no ko to account wo mu na to mu a e be transfer ye dey aba we sa wo mo ye wura ni kan ko dia acho en design himfie no se hopa ni dwansa himfie dia en fa to man na himfie dabi wo ba ntempa no a na wasesa ne duro bi a ye wura be ho na afesra wo na wonya bi papa mi de a kire no ye wura da roma afutu a me de be ma no se penifo na anyima ne penifo no enyina aye ko na so wo sai wo no de na ba ye wura man kwa na won se bibi ejere wo bu asante na me be di akunya na me fa no wofa efise no wofa se Kofi Ado our Switzerland yonko pa na yenya ye fe no wofa na jansa mai hini a wo bi hade yi school pa isu ade wo ti wo be rawase ti no kure ma yewura na ka o mai ni pum Ibre wo wa me no wo me ba ho na me no wa be abedi nkomo fa sanse no nti we die me sre yewra so on pejanity na on ma okwan na si bibi kire sra me se bi ama wa hia obey sense penforce aspawe enche asemuti ana no to fu bebre na kakra bi a me de eka ho ne se ewura ma akwai ese obestaya e kire no a si bi kire no a obete committee e de wato so na aba no kredie yese unim nipa no na wo kama no no kura ko a na o se odi betu ewura nim yese bi ba na se ewura so frɛ wo a no kura bi a wo mo no anaka e bi a ewura de waka jete ye twontu kura no a kanokura no wana obehunu no twitwaje wo yese wo ba na so be ye chiru tisho cha enya ade se beboa na de to so ye amamre ni amane unkomya duda boni a amamre ni amane wo bia no o so hwe na ye pepepe na o ye so a kumya no abehwa wo se de na nanu mo ebi ka kire wo no yura wadaruma na nanu mo nyinala awu bia se wadaruma makwaye wo se bi chi ogu Ziam. Yo. Joe. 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 So that
Yeni ne kasa geography. Wata wonu mo ada bo bra, de bi dia bro. Yo. Odu yi papa yura. So pedi ko fo sebe. Bawo. Anadu wa sebe. We na djuma na no. Bawo fi wonu mo sebe na gwa wuje na yura no odi. C'est ça même na ba wa mo na lo so mo. Yo. No dia bedu okoye adwuma nyina. Na sabre nyina wo hu me ebuo ne ani die sa. C'est ça me no mo a de su ade ko skua. Dia kwa na sabre nyina na yura na ni wachi sabre no. Wa nya ho maso ebuo na ni die na ode na mo a. Oye consultant aban fa ansakura no obekọ Ghana gas. Oye consultant nyina wo ba ha bebo mama. So ye consultant nyara o so na preocupe. Asakwa na beko Ghana gas no. Boy Robert Rura do we ekoso wa ha. Rura do we so do we bo amane no what shall maye. Ni nyara wo ye. Oil and gas djuma nyina wo GMPC wo ye consultant ni nyina. C'est ça oil and gas GMPC nyara. Ni nyina na sabe wa be so Rura. Oba no discuss every problem problem. So ba no sabe wo de boma de wo na ba ye Rura ye. Ni nyina Rura no hwe de wo ye. The Bremen Sakura na Dubai, what catch him so what ne Ghana gas am not quite. Sakura na Dubai. Oh, boy, you're a man, so one of them is something to oil gas. I know. Boy, you're a little man, so don't swallow. I hope Brazil will be that. So don't get a show. I hope Brazil will be that. Oh, so you know, one Brazil. Also, so now I know how much one Brazil. Now, what dear Nina Fair, you mean, you know, for the bomb, Saturday, you never do something. And then, baby, I'll be dread there. Yo, and your engineer, some. Yo, so baby, I'll be dread there. And your professor, and your engineer, some. Need the wire in be pipe where they come, baby, and I'm Mausa, Menana, Napocratia, when you what you are. Yo, say some engineer, some pipe where they come from Biera. What you be? Or the moon deal with our war. Almost said, no, no, Pope. Most of our generation now, to have one. Sabi, somebody who way. Oh, where was your many traders or sorry, the I know a beada and who dance it. Or said one as it was the sea. Name of they said they were Buffy. See, said there. They did not know. What I had you over fee. I feared the any day, my what they said, feared yet, and the Besson was Santimana, say I feared the Bessuno. Or said Santimana, Babasuno. What's from Ghana, mine? What's from Ghana, mine? They said they were smart Santimine. They said, oh, I was so that's Santimine. Be out of a Boama Santimine to Tina, Ujana Hane. So they don't be a pure idea for thing. I'm not the elevation on some people. I don't know what to see. I hope I said, medical caso or say what kind of presence. I hope I said, will say, who will be that? I can't man So the other person, I'm ready, I'm there. What's your in our come? So what's the hope I said, I want to, and you're sending your come out. Yeah, why no promo in I catch me. So the way you go in I catch on now. Community center, Jabbing was not community center, when I'm not seeing Yasam Kit. So community center, Kaka, let the baby, Sibira, then community center, Kaka was to another woman. That brand I hear some men, I hear some men. Some Guano, I hear some Guano, almost over people cry. One more cry, he's a brand not doing it. Was one more cry, and some Guano, you're running out of you. And so a choir now be able to do. So some of the guys said, as he said, a choir and no did anymore. The Brabay, Brabay, and Munyam, what is say you are only or can't want some message, Bra, the Bayer, the Passion, and Munyam, what is on penny for some dinner by Shamonsa. Say somebody, you are somebody for you are watching small car than they won't. Say the Mayor, the Mona says, will be Chedia or the Shamonsa. You know what is one so many no, Sebo. So they want to saw Sebo or the Sonata Jenana no. Anyway, so many none or better was. And as I know, Jenna says, Nana, I don't know, I don't bet one so. One very year, Namonson, Moon, some more, Monamon, or something, and the nation was at the end of already. Nasabi, Monson, Munini, no one, almost one. Kakra cry in India, a bad young so all by Kakra. Oh, we need never go pay. Beg a class of Munina.
Engineer kakra na ye church na ye techo. Sini na no de wo fu na mo church no. Na mo so so wo fu na o ti mu a mutie. Achame. Yo. Ye de minima de dada eno. Otiozo nana no. Yo. Ya kwala wo na me nsem anu anyina duru se. Yo. O kene de ni referee ball so nya hwe. Sisabi. O kan ga sibia de nana no preocupe. Se de na o tu si wo kan ye no. Apa sa je ni no mo nsem wa na de o de do bi o de duru. Futu bi se le mo bi no ma. No ana se sabi yura no de so won sa no. Wo yesu tie. Wo ye da ho. Ada ko ba se le ra ka cho no. Le ye duma. Wa boa masa duma ko de nim. E no hwe fu uche. Si do ka cho di ka ko sama da da. E mo sai. Na so bu so aka. Ti ze de fo mu gulu shi. Na se be chero de mo ni ka bu sai. Anya ni pari na eti ni tu hin na be so. Alo bu za de ti ku. Alo bu za de ti. Chabe pe ni no ni. Waya ya. Chekwa wadi biansa continue. Ohina obe. Meturu fopa. Mribi amekasa chirenu kasapa. Medinini. Na semeni ni a metu utu konta ngese. Femi Chebafo, biansa mwa ni fa ni. Iso tu fo ntam. I can't in time say. But here I didn't mind some damage. Be damaged, external, a quaint be as well. I know we two for tankers. What you know, baby? I'm sure what's it. My boy come be as well. Okukura mesoni okin a meji na chiri nchi otumfo okose nya na chiri da yo be bia no okin a yo ho okin a meji a chiri okukura no nchi na mesoni mi na hebo ndu na hebo a na je na oto mo me osai akoko gansa man hin su domini se otumfo tankese e ka tankese se Yura obey. The man of Tuba. Metche no Ashrepa. So from a real move. The so move. Meba. Mama, the talk with two front tankers here. One, I swear to the crash. Ana what is up man say kwenye na ben. What the jamdia trap. Kukuru suno dam na mu. What akwasue. What adwe. What abine. What akue. What ye. What ame. What afie. Come to my Bible yo. What na dey yo. Sine say to ase my ba na na bia ba bio. What wa go fra ya go fra pa. Man sin was say to 12 grade. Was say to the mensa. Anazo wa the 9. Sekai anaba ana etuo enebo we say nemo de bani papa say na sutra say sutra si ma moja mu o se tu ya sa kuma chatada ugo na ya me o se tu na ma piku si ni pe mu mu
Sere otumfoɔ tankɛseɛ kantankɛseɛ me nana ne yɛbo akɔdeɛ ɔsɛe kwabena no ananene me nana ne ntori kra me wɔfa ne nana kwame afra nana kwame adwumayɛte atoa ne wɔfa asɛm ne sompaa ne nana no bɛsom dansaman na ebi kaa asanteman ɛno na me kwaku dankwa kɔdeɛ a ɔtɔ so mmienu ɔpamoɔ kɔdeɛ a ɔtɔ so mmienu mebɛtoa so otumfoɔ wada roma misai ni yare yɛ mede wo onana de wo ne me sɛ wofrɛ me anopa wofrɛ me awia anadwo asuom na maama a meto otumfoɔ tankɛsɛ Libra,